Abusia me sure say what is secretary Edema Nana Akufo-Addo ni secretary ankasa ye friend Nana Asante Bediatuo enya stroke is alleged me na make say Nana Asante Bediatuo da screen suyi pre ne nkwa papa ma enti ene ama ne bo chiri mu say ya ne brain surgery e wo New York US abrochimem ma 10 good hours ni a papa yi entumi enkasa akoye hu twetwere amanfo bo asem no ni sibre ele ne bobre etesen ye na make say nso no presidency ora yudiahin abekasa asisu se eye Nana Asante Bediatuo da screen suyi ampa se oyare ba ya report de owura yudiahin oye chorochrofo ana kasamafo e de Magibli house no amoso enu mama no bona musomfo dan kwesi prince me de ebromesrew so ba no subscribe wa share wa comment every baby a hwe free na abusunya no atumi akoso ayekese enra na entie ne ama ne bobeto musomfo dan kwesi prince enim echire mu se chorochrofo anase secretary edema Ghana mampani Nana Adodankwa Akufo-Addo show boy sanso de supreme fellow Ghanaians ne secretary aye friend Nana Asante Bediatuo enya stroke yade e wo internet super awe social media ne so ma ena me kase wo content ankese ne so a nipa nim bi twe asem we esre ne abasa ye hu asem no ni sibre ne bobre na okọ Twitter eya one journalist bi a ye friend no abna afri yie e posti nchroye ne Nana Asante Bediatuo picture da o screen yusuwe ana o chire mu se eye Nana Asante Bediatuo no ye secretary ma Nana Akufo-Addo enya stroke yade bra na owo New York na sabre no so ye bre so a na omudi United Nations General Assembly na nsen de etwam ya ewo US kwesi broni kokokro ma Nana anase abna afri ye echire mu se ena make say 10 good hours ni ayaye Nana Asante Bediatuo brain surgery apapai pre ne nkwa dendenden ma entie kura sambe chire mu se Nana Asante Bediatuo kura atwa nananom ewo ensie do masemi abetwetwera manfo bo neno ana okọ gabi ochire dako social media page atitiru kura ni Facebook na o chire mu se asa obo ekuti ya kakra so ahu de me pa chire de fi se bra Nana Asante Bediatuo be ye hu se oyade be se ena kakra ni papa yi ehu dodo no a je se ne ho mfa no enkame akore se nkrofo bi de me amen bon nkrofo bi hedin ma eno ena so gabi ochire daakon echire bu se ekra nipa bi nkokura nanka nkrofo bi ewu afiri atiasefo asaso se nyameti ase die omuri hihie nyina ebebo mutiri so gabi ochire daakon nsem ni bi na bi koti echire mu wotwi mu de akire se de na manfo susu ye nyina no abom tiri so ebie mu kura nso no odanyame ase se bibia nso atumi awie peya eni brane ahoya ehihia manfo mu no bibia no atumi awie peya na eno na ye wo ha ye nka bi hye mu nyi bi firi mu chorochrofo anase kasamafo de Magibli house ye frɛ no yugiahin ewo presidency abekasa ede asema agentre ha wo Nana Asante Bediatuo yade yi ehu na ene o hwe press statement dindindi anase chechenche da o school yusu ha free Jubilee house na owura yudiahin sa ehase ana o kire mu se eyampa se Nana Asante Bediatuo no cherecherefo anase secretary ede Ghana mampani Nana Adodankwa Akufo-Addo ne amamu mpanimfo bi ede omani ekire 79 United Nations General Assembly nano da etwemu ewo New York USA abrochimem na ebra na chese dwumeso no kora no ekoso no na Nana Asante Bediatuo kora ho ya na enyasem ketewa kora ma eno meeting ni didimu oni amamu mpanimfo adwendwen Ghana ho business deals a Nana Asante Bediatuo di omankronkron Ghana din ejije na enyasem ketewa kora na papa yi so eko meeting ase na no ho ye papa na enyasem ketewa na ebra na meeting no ekoso no mu hu se Nana Asante Bediatuo no ye cherecherefo anase secretary ede Ghana mampani Nana Adodankwa Akufo-Addo ne ho edodo no ai wasate show symptoms bi meno nam so omutabli Nana Asante Bediatuo eko ayarehwe ewo hospital bi ana ebe New York ma eno nam so doctors fo ana ehwe Nana Asante Bediatuo kire se ye beje na to obere kakra ne astedi no senia ontumi fa yade no enkofie meno nam so doctors fo agina to ayaresa bi na make sei Nana Asante Bediatuo eje ayarehwe no ho ye nso ama jeso mu wogidie senche bia papa ya ye friend Nana Asante Bediatuo nso ebe ka omankronkron Ghana nsa na adwumason ne adwumamodimbo bia ode esom oman Ghana no
bibia no etumi awie peyenti no omo sre Ghana ni wiase afana nyina se momfa mpaebo entai eye owura Nana Asante Bediatuo na bibia entumi nwie peya lete ye da uskuru suyi owura Eugene Ahi ono na ye director of communication edema office of the president Jubilee House ana ode kratai ebeto abontin echirimu se ena meka say de yampase Nana Asante Bediatuo eyare momudie but adekopotia eye Nana Asante Bediatuo die owura Eugene Ahi ene le letter de ba abontin no wamechirechirem eti se ne eye stroke se ne eye we ni die ebe mana konkon ho a enche ana omampani Nana Adodankwa Akufo-Addo echusi eye Nana Asante Bediatuo se ono ana yabo ni din se ombeye ambassador at large be ambassador sunyina so na bibia tumi awie peye no so ebetwetwere Ghana man no ebo na ye nhede hu se ne asem ni sibire ne bobere etia eno ne adwete ho kakra ede abere ye bekoso ede yani ede nsem na china de betofom bia no yebema ahwefo ene atiefo enso ehu de ekọ ene de bentime so ba no subscribe no share na ebusunya no etimi akoso ayekese na before amekramo ameyakono mekanfo Dr. Owusu Echan Herbal Center se omo ointment wonwaso omudi abedwama so ye frɛ no adanse herbal ointment no kwajibi oyo obi a pompo etai bobo rough ne omoto mba bia na pompo yi emfere na ebobo won nipadua na kwaji adanse herbal ointment obi won so ye adwuma bre oyo obi ota ye adwuma bre titiriu ene mo amwo kwasi broni kokokuru ma abroad ene achirichiri ne benche adwuma yi bi ni ho beba no abre honam yawo eyade a etai eja so age obafie no yede tawo ebo ensuohyem twetwe honam a kwaje adanse herbal ointment bi honam ani sa enso waduro ene ointment na drui FDA ahwem ajatum se eye opendu atu a ukọ pharmacy herbal stores bi ebenwa a onsa ebe kampanifo ndui bi ukọ eBay nso mpanifo ede nhyehyɛ agu ho a mo UK ene ne mpotem nso nya mo mutumi nkrata aso mfa enton aduru ya ukọ eBay obetumi a order ndui bi however you find yourself sanso ana ukọ omo website a eye www.drechanherbal.com a obetumi a order aduru bi with affordable price tag ebo ho ya from Dan Kwesi Prince mesro so oba wa subscribe wa share wa comment every baby are free na ebusunya na timi akoso ayekese makrao.